Nomere timienu. Na Awurade kasa kyerɛ Mose ne Aaron sɛ, Israel for no nkyere nsraban. Obiara ono ara ne frankaa ho. Ɛne wɔn mpani mfie nsɛnkyerɛnneɛ. Ɛhyia ntomadan no ntenten so na ɔnkyere nsraban no nhyia. Wɔn a wɔnkyere nsraban anim fam apuoyɛ ne Juda nsraban frankaa no ase nipa sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ. Ne Yuda mma no safo hempani Aminadab ba Nahason. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 24 ne ahansia. Na wɔn a wɔnkyere nsraban toa ne so ne Isaka abusuakuo ne Isaka mma safo hempani Soaba Nathaniel. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 54 ne ahanan. Sebulon abusuakuo ne Sebulon mma safo hempani Helon ba Eliab. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 57 ne ahanan. Wɔn a wɔkan wɔn ma Yuda nsraban no nyinaa yɛ mpem ha ne mpem 26 ne ahanan. Sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ, wɔn na wɔntu kane. Ruben nsraban frankaa ase nipa ndi anafoɔ fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Ruben ma safo hempani Sideo ba Elisa. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 46 ne ahanum. Na wɔn a wɔnkyere nsraban toa ne so ne Simeon abusuakuo ne Simeon ma safo hempani Sorisadai ba Selumiel. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 59 ne ahasa. Ne Gad abusuakuo ne Gad ma safo hempani Reuel ba Eliasaf. Ne dɔm a wɔkan wɔn mpem 45 ne ahansia aduonum. Wɔn a wɔkan wɔn ma Ruben nsraban no nyinaa yɛ mpem ha ne mpem 50 biako ne ahanan aduonum. Sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ, na wɔn na wɔnni so ntuo. Ɛno na ahyiaeɛ ntomadan no ne Lewifoɔ nsraban no ntu nni nsraban hodoɔ no ntam. Sɛdeɛ wɔkyere nsraban no, sara na wɔntuo. Wɔn nyinaa wɔn dibea sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Efraim nsraban frankaa ni atɔeɛ fam, sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Efraim ma safo hempani Amihud ba Elisama. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 40 ahanum. Na Manase abusuakuo ntoasoɔ ne Manase mma safo hempani Pedaso ba Gamaliel. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 32 ne ahanu. Ne Benjamin abusuakuo no ne Benjamin ma safo hempani Gideoni ba Abidan. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 35 ne ahanan. Wɔn a wɔkan wɔn ma Efraim nsraban no nyinaa yɛ mpem ha ne nwɔtwe ne nipa ɔha sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Na wɔn na wɔn tɔ so mmiɛnsa ntuo. Dan nsraban frankaa ni atifi fam sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ. Ne Dan ma safo hempani Amisadai ba Ahiesa. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 62 ne ahanson. Wɔn a wɔnkyere nsraban toa ne so ne Asa busuakuo ne Asa ma safo hempani Okran ba Pagiel. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 40 biako ne ahanum. Ne Naftali abusuakuo ne Naftali ma safo hempani Enan ba Ahira. Ne dɔm a wɔkan wɔn no mpem 53 ne ahanan. Wɔn a wɔkan wɔn ma Dan nsraban yɛ mpem ha ne mpem 57 ne ahansia. Wɔn na wɔn akyire ntuo sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Jainom ne Israelfoɔ a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn mpanim fie teɛ. Nsraban ahodoɔ no mu wɔn a wɔkan wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn dɔm ahodoɔ no teɛ yɛ mpem 600 ne mpensa ne ahanum aduonum. Na Lewifoɔ no deɛ wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Israelfoɔ no yɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Sara na wɔkyere nsraban sɛdeɛ wɔn frankaa no teɛ. Na saa nso na wɔtuuyɛ wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanim fie teɛ no.